And I pay me drew an American Simbiche. Baffoɔ sɛ ne odu ha na ɔka asɛm kyerɛw. And Ninkruma, Jedu. Sɛ Ninkruma. Jedu Kumani. Ɛne Jedu Kumani. Or no, Amakye Bare. Amakye Bare. Sabia Sona, which I am a friend of Precuna Quatrao. Ɔde sɛ bɛbrɛ wa ɔkyɛ mɛ prɛku ɛna kɔtena hɔ. Yɛsɛ Jedu Kumani so man baabi ntra. Ɔsɛ Jedu Kumani so man baabi ntra. Bantamahene Jew na srɛ no. Sɛ sɛ ɛyɛ ɔsɛ man baabi ntra yɛ. Bantamahene Jew na asuma Bantamahene Jew. Ɛsɛ man no. Ɛsɛ man kyia me tra. No sɛ man hyɛ me tra yɛ. Jedu Kumani na man baabi. Jedu Kumani man baabi ntra yɛ. No worry. Na yire na mba wo hɔ. So worry yɛ na wo na yire ma wo hɔ. Akɔbɔ di kro wo hɔ. Baffoɔ so akɔbɔ di kro hɔ nom satamaneɛ. Kasele da wo dia kro ni na wo dia. Jedu Kumani di entia. Ya ne to Jedu Kumani ne sɛ. Si Jedu Kumani ne to Jedu Kumani ne sɛ. Anim. One ade wo hwimhene. One hwimhene. Wo piano sa ne domasa ba. O so piano sa na domasa ba. Jedu ne kokum no. Si Jedu ne kokum no. Eno na ma because Jedu watime akum anim we ya wo be ha adwene. Yeah, o so na kan say Jedu watime akum anim ya. Oba ha adwene. Ani ne to Jedu a wo kum ani. Ene Jedu a okum ani. Ne Jedu kum ani no. How de wo akwafa duma se sunwa duma se na wo chiame no no free. O se Jedu eye se be wo o chiame no e duma se e no free. E friend na preku. O se friend na preku. Ani e se Jedu mo ma ne ba bi ta. Na se Jedu o ma do bi tina ye. Jew na se no ma ne ba bi ta. Baffoɔ Bantamahene Jew e na se ma ta chene. Ma no bi tina ye. E dey na ho so wadru ho a mo ye reche. So ho so wadru ho a ye reche. Ani ma no bebre. Baffoɔ se ne ma na iku na no bebre. Yo. Ne ma no bebre. Baffoɔ se se bi obi a wotie no. Ne ma ko so anya kura. Kronoma Francho onkrofo. Se kronoma Francho onkrofo. Ma ba beta ba bia ya be we. E wo ho ma. O so betuma bia e be we ho. Me ka cha ya be henza da bi onkrofo ho me ya wo se me ye hyehyɛ na me yi bi ma no. O se bo ba hyehyɛ ma one wo. So ka so baba man go for no. Tanzania ni se be ru ho no a. Ya nya ni se na be yi ma no ma. Sa o ka e. Aka che. So ka che o so. Aden na ho reche. O se ho da ho reche. Aden. Sa de ja. Aden na wo pe. Baffoɔ o se se be o yo ka si de na wo hwe. Aden na wo hwe Baffoɔ. Se de na wo hwe Baffoɔ. Sa de ayo yi. De mo de mama munyi amane nya ne mfiri wan sa na me na kasa. Se de ma ne mfiri wan se be wo be meka. Se be ya se be. Mo ba chance what